Yɛda Nyankopɔn ase. Akokɔ ka gya gum ne yɛnkɔ. Ɔsɔfo ne meda ase. Mpanyimfoɔ sɛ ade kye ne yɛante asɛm foforɔ a na yɛade akyi. Na yɛ a na yɛakɔyɛ ateasefoɔ yɛ a na yɛbusa asɛm yi ne papa mu anaasɛ ne bɔne mu. Saa mmerɛ a me ne wo kasa yi megyina Anworaga dwom, Anwora dwom no wɔ Amakom area mu hɔnom na ɔsɔfo ne awerɛhosɛm na asi wɔ hanom. Yɛbɛsrɛ ɔmanfoɔ sɛ wɔnkɔ Facebook abusua 96.5 na wɔnkɔhwɛ disturbing videos a ɛkɔ so. Shop a ɛwɔ hanom a ɔmanfoɔ no tɔn nneɛma wɔ hanom no, yɛn ha ani nka asɛm ha, more than bɛyɛ 400 to 500 atumi ahyɛ dwere bɛɛ a wɔantumi amfa biribiara koraa wɔ hanom. Na ɔsafaka nim bi kyerɛ mu a ɛno da anadwo wɔn kyerɛ mu sɛ ɛbɔɔ bɛyɛ anwummere bɛyɛ 9 no ɛna wɔn nya ne nte sɛ agya bi atɔ hanom ɛna agya wɔn frɛ fire service foɔ nti yɛn nso yɛn fa nkɔ mfa mmra mfa nkɔ mmra mmra ɛne sɛ wɔn ba yɛ a issue yi ahyɛ wɔ hanom no na wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn dwene wɔn nte aseɛ ɛsiane sɛ bɛyɛ one month 2 weeks to one month ne da bi wɔn wɔ hanom a na mpanyinfoɔ aba, muntu ne yɛnsi ano, yɛnsi dwa ne foforɔ, muntu ne yɛnsi dwa ne foforɔ. Nti wɔn nim sɛ ebi a saa situation no ɛna ama wei nyinaa ba wɔ hanom deɛ a na mewɔ eyewitness foɔ no bi wɔ hanom, yɛnkɔ ne mu sɛ wɔn deɛ ɛkɔkɔ ba yɛ a saa wei nyinaa esi. Ɔpanyin pakyɛw, abusua fam si ne ma akye wɔn. Yɛ gya ɔpanyin. Wadahoma, yɛnhwɛ mo na mowɔ hanom, motɔn nneɛma wɔ hanom, agya ne ba ne sɛn? Nkyia adɔfo a etie abusua 98.5 FM nɛ anɔpɛ agyamafo ni. Nokwasɛm ni, ɛnora anummerɛ no bɛɛ 9:30 ne anummerɛ no ana agya no ɛstartee ɔsɛmpakani na ɛyɛ ahomtesɛm yie papaapa. Stores mmiɛnsa ɛna ɛstarteeɛ na mmerɛbu a na ɛwɔ ha no yɛ wɔn adwene sɛ ka ɔmo hwɛ esi ano kwan, ɛnso ɔmo ani ba ɔmo so na agye ɔmo nsam ama stores bɛyɛ 400 ɛne mpata bɛyɛ 600 na ahyɛ dwere bɛyɛ wɔ Anwona dwom ɛwɔ Subin constituency a. Saa situation ebi asi anum anaasɛ deɛ di kan nie? Ebi asi pɛn, nanso na ano nyɛ den sei. Baawe deɛ deɛ sɛmpakani ano ɔden yie papaapa. Adɔfo pii na etwa gyaadwo ɛnyɛ agorɔ. Mo mo susu sɛ deɛ na di gya no baeɛ, mo ayɛ mo mo hwehwɛ mu no, mo hu mu kakra no, deɛ na de saa ɛyi no baeɛ? So far ndɛ, unless sɛ fire service fo no ba bɛyɛ ɔmo cross check, fire service fo no ba no pɛ yi a ɔna ɔmo bɛhu the cause of the fire na deɛ ɛkɔɔ so ha ɛno anummerɛ no, ɔsɛmpakani. Na musa ɛnda no mo esi asɛm no sii no, fire foɔ no mo amfrɛ wɔn? Yɛfrɛ ɔmo baa, ɔmo bɛduru ha na nsuo na ɛwɔ tank na nnɔɔso pii. Sisi a na nsuo no asa ana baabi sɛ ɔmo bɛnya nsuo no so na emu no wa, nti ɔmo nkɔ ɔmo mmra no na egya no tra na ɛtrɛ ɛna ɛma ɛkɔba asa. Ada ɔmo tank no de ba na ɛyɛ ankorɛ ketewa no bi anaasɛ ɔmo ka tank no mu na ɛyɛ de na nsuo san ntɛntɛm saa? Na tank kɛseɛ, by the way a egya no si ran ne ɛkɔ no ana access a wobɛnya kwan wura mu so na ano ɔden. Akokɔ. Ɛna ɔsɔkani. Ɔtɔn ne ɔwɔ dwom hɔ bi anaa? Ayi, ɔwɔ dwom yɛ bi, ɔkyerɛ Yɛfrɛ kura ne si esi sɛn? dwa na ogyina hɔ bi. Yɛfrɛ ne sɛn? Ɔsɛmpakani, wa wo nie ne agyamafo nie. Oh, wo nneɛma no ase? Ɔ me maame deɛ, ne hɔ no deɛ ɛnuru hɔ baa me maame no mpanimfoɔ bi so deɛ Hyɛden, hyɛden, agyamafo, hyɛden. Ɔmo so hyɛden. Deɛ ano ɔden paa. Amena dwom ha deɛ, ɔsɛmpakani, baakofoɔ apata nan enum ne nyinaa ase. Oh. Ɔsɛmpakani, nyɛ Oh. agorɔ. Oh, ɛhɔ deɛ sɛ mea me deɛ mu o. Wei de wa wo mfikyire pɛɛ. Oh. Ana Oh. de oni abɛhwɛ nneɛma wɔ ha. Ah, yɛpɔn ɛbɛba hɔ. Ɔsɔkani, na yɛbaeɛ no, ɛfoɔ no bi ɛbɛbi some allegation bi kyerɛ mu sɛ nansi ɔmo wɔ hanom a na kemifoɔ aba ɛsɛ muntu no yɛbɛyɛ dwa no foforɔ, muntu yɛbɛyɛ dwa no foforɔ, na ɔmo deɛ ɔmo amfa anyɛ asɛm. Nti hanom a ɔmo hyeeɛ no, ɔmo susu sɛ ɛbɛyɛ mpanyinfoɔ na ahyɛ da atwa gya abɛtum. Wei ɛyɛ allege na ɔmo wɔ allege nipa na ɔmo allege sɛ ɛbi a ɔmo susu sɛ mpanyinfoɔ na Voice ahyɛ no wɔ ha, mientie na pɛ nipa baako, mmienu, mmiɛnsa bi ka ne ɛne ɔmo da kasa. Nokorɛ, mo mientie voice no mmra. Ti sɛ previous bɛyɛ since November yi ba deɛ, yɛbɛda bɛsɔre, yɛbɛba na wɔde padlocks abɛtoto yɛ store mu. Yɛbusa KMA foɔ sɛ deɛ asɛm, ɔmo se yɛde ɔmo ka, yɛde ɔmo ka nso mo na mo baa sɛ mo bɛbu dwa, ɛna mo se mo bu dwa no, nti yɛ hold on, mo yɛ ready a mo bɛba bɛgye sika no. Yɛ mo yɛ ready a mo baa yɛ mo bɛ dan obi aka o. All of a sudden no mo aba mi ni sɛ kɔn mo de me kɔ court ade, ɔmo ato mi store mu na mɛbu ani na makɔda wɔ fie na ahomakye ma ba na ɔto mi store mu a mi mu ani so ahun sɛ nɛteɛ. Eti deɛ bɛyɛ ne ayɛ mu a motumi si dwa mu a wɔaba yɛ yɛkɔ fie na mobɛtoto store no mu, eti na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so no mo nim ho bi. They should come out na wɔn mɛkasa sɛ bia wɔn nim ho bi deɛ wɔn yɛ hu, because sɛ yɛkɔ yɛkɔda ne yɛbɛba na mo abu dwa, mo abu adwa mu ade padlock abɛtoto mu deɛ a kɛ adwa no yɛatoto mu, mo yɛ de na mo wura mu. So wahu? Moyɛ dɛn na mo wura dwa no mu? Yɛn deɛ yɛnim sɛ ɔmo se yɛntu, yɛntu yɛ. But still no yɛkɔ ba a na mo abɛtoto mu. Adeɛ a mogye yɛ 48 cedis in a year, moto mu kɔ 360 cedis. Whereby nso wo na wo hold on sɛ wonya ngye yɛ sika, woyɛ ready abɛba abɛgyegye. Berɛ a na wobɛgye adeɛ 48 cedis, wobɛgye a ɛkɔ 360 cedis. Percentage sɛn na wode atoto? Ɛdeɛn na yɛde ayɛ mo? Ɛdeɛn na yɛde ayɛ mo? Mobɛto me deɛ na mekɔka yɛ a, mode mekɔ moasɛn me ɛde mekɔ court, adɛn a metua padlock sika nyina. So wahu? 1:30 no moawurawura dwa mu a na mototo doors mu. Nti dwa mu a na mowura no, moyɛɛ dɛn na mowuraa dwa mu a bɛtotoo doors mu? Yɛn dwa yi yɛte a ɛnhyee da. Nti mohyɛɛ aseɛ sɛ motutu ne yɛn dwa no ase. Nti ɔmo mmɛyi ɔmo ano. Yɛtwɛn wɔn. Ɔmo mmɛyi ɔmo ano. Media minister nso mmra yɛtwɛn no na ɔmmɛ question ne nkorɔfoɔ, stop metrofoɔ. Ɔmo na ayɛ saa adeɛ no. Mobɛsi dwa na monya nsii a mohye no. Wɔn suban ara no no. Asafo mu atɛte, wɔde wɔn ano sii so sɛ wɔbɛsi dwa, wɔbɛsi dwa, wɔbɛsi dwa. Yɛamma kwan, yɛn ani baa yɛn ho so, yɛsɔreeɛ, yɛkɔeɛ na ahye. Enti wɔn suban ara no no. Na sɛ wɔnim wo bi a, yɛbɛsama wɔn ama antoa. Sɛ wɔn nim dwa yi ho hyeɛ bi a, ɔyɛ bɛsa ma wɔn ama ntoa. Adɛn na wɔn teetee yɛ saa? Wo kɔ pɛ biribi abɛdi so a menya amane. Yɛbɛyɛ dɛn ahwɛ yɛn mma? Mmaatan a sɛbi yɛ kunu mu so afiri mu a yɛgu hɔ a yɛabɔ abɔso a yɛhwɛ yɛn mma. Moaba abɛhye yɛn agyapadeɛ. Nkurɔfoɔ abusua a yɛagye a yɛde yɛ adwuma. Adɛn? Oh, yɛnni evidence, wɔn de wɔn ano bɛkaeɛ na ahye, efisɛ dwa yi yɛsii yɛ nyɛ nnɛ. Yɛntee sɛ dwa yi ahye da. Wɔn de wɔn ano bɛka yɛ ɛsɛ bia wɔn gyina nipa so saa adɛn ɛdeɛ na wɔn gye no ɔyɛ hɔ ɛdeɛ na wɔn gyeɛ wɔn abɛka bɛyɛ 2 weeks nie kura wɔn ba bɛyɛ 2 weeks nie kura wɔn ba ɛsan aba bɛkae sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn bɛsi dwa no adɛn nti na mo yɛ sɛ ɛdwa yɛ ayɛ deɛn ayɛ deɛn a mo bɛsi a da bia na mo mo di nsɛmɔne saa adɛn adɛn. Yɛtɔ nneɛma, yɛtɔ provisions wɔ aha sei. Me yɛamfa baako koraa. Yɛ deɛ wɔn deɛ wɔn abu agu mu. Yɛamfa hwee. Yɛtɔ provisions, ɛmo, anwa, tin tomatoes, geisha ne nneɛma, Tom Brown, sugar ne da. Ne nyinaa nkosua biribiara mu a yɛfaeɛ. Adɛn nti na moyɛ yɛ saa? Akokɔ. Ahosɛpɛ ka ne sɛdeɛ adwadifoɔ no kyerɛ mu no, wɔn make allegation, wɔn accuse Kemi sɛ wɔn ɛna wɔn susu sɛ deɛ ɛba ha nyinaa wɔn nsa ɛwɔ mu bi. Na wei naba ne sɛ wɔn sɛ akorɔmfoɔ de wɔn ho agye mu. Ba ne sɛ nkurɔfoɔ ɛ fridge wɔn nneɛma akɛse akɛse anhye nyinaa no ɛyɛ ayɛ ayɛ sɛ agya wɔboa no wɔayi ato yie. Wɔn nneɛma bɛba ne sɛ esi ne dɛm anaasɛ esi ne fie ebi wɔn ma ne so dɛsɛdɛsɛ bi a na wɔde si ama wo. Ɛba ne sɛ ɛba ne saa no ɔmanfoɔ nso ani abere nti wɔn ani ankɔ wɔn nneɛma ho. Nkyɛ na bebree no ara nso bɔ bena a wɔkyerɛ mu sɛ akorɔmfo awia wɔn nneɛma nyinaa. Na yɛn nyinaa nim sɛ dwa nhyehyɛe yi, nnawɔtwe yi, bɛyɛ mmiɛnsa na asi. Ebi si Aronga Junction, ɛyɛ ayi Dagomba line, ebi si Sofo line, ɛno da ɛna ɛna ebi asan asi a na obi nim deɛ ɛrekɔ so a ama saa wei nyinaa ɛrekɔ kɔ so wɔ ha no. Nti akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm. Na mewɔ panyin baako nso wɔ me nkyɛn a ɔno nso ɛ ɔno nso wɔ dwom ha bi. Mepɛ sɛ yɛne no di nkɔmmɔ kakra na ɔno nso kyerɛ yɛn nso sɛdeɛ ade yi akɔ akɔsi. Ɔfa nyimpa twɛ abusua fam nso deɛ makye no. Ɛyɛ awerɛhosɛm asi ɛ. Wo nso wo nneɛma wɔ mu anaa? Na sɛn na wo nso si di asɛm no? Me nnoɔma wɔ mu, nnoɔma nyinaa ahye. Ɛnora anumere na yɛtee sɛ hɔ nom egya atɔ. Nti me mebae koraa meyii me nnoɔma baako na mese merekɔ aba. Mebaa bio no na egya no atɔ ha nyinaa. Oh, wotɔn dɛn? Yɛ yɛyɛ shoe. Ah, yɛ last yɛde yɛ biribiara, amanfoɔ mpaboa a yɛyɛ yɛgu so wɔ hɔ nyinaa ahye. Oh. Yɛnnya pin koraa. Na mmerɛ a ɛsi na sɛ moatoto mu kɔ ansa na ebi mo mo wɔ around. Obiara nni ha sei. Nti nnipa mmienu yɛ a na at times ebi bɔ night sɛ ɛbɛyɛ biribi sɛ wɔn yɛ yi. Nti boy baako na ehuu sɛ egya bi atɔ nti ɔkɔ akyire hɔ akɔhwɛ ɛna electric no te sii wɔn mo n'apata mu nti ɔno koraa n'adwuma ɔyɛ kɔ sɛ edwaneeɛ. Nti wɔn yɛ sɛ wɔn pɛ nsuo ɛde ebegu so na wɔn yɛ sɛ wɔn mpɛ wɔn mu. Nti wɔn baeɛ na yɛ sɛ. Agye baabiara. Nti wɔn frɛ fire service no wɔn nso wɔn amma ntɛm. Nti wɔn baeɛ na yɛ sɛ mo na ɛnam because of yɛ no yɛ use leather ɛne sɔrɛsin. Nti ɛno sɛ ɛno ɛno egya no nso hyia a ɛbaeɛ na yɛ sɛ yɛ sɛ anadwo no wɔn wie na bɛyɛ 4 o'clock no. Me me nkɔmɔ a me di no gya sɛ fire car no besi yɛ ne ntumi nwura mu ɛyɛ nokorɛ. Ɛnde yɛ nokorɛ sɛ edwa no deɛ wo car no deɛ ntumi nwura mu because sɛdeɛ ha no si ayɛ no wontumi mfa nwura mu nti wɔn si nkyɛn na wɔn twe ebi wɔ koraa na wɔn nnya nsuo na nsuo no asa ebi wɔ so nso bi twitwi nsuo ara de ba ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi ayɛ yi. Asɛm yi meyɛ sure sɛ de haw bebree na bɛfa nsikasɛm ama fa mu saa Me deɛ bebree because meyɛ obi adwuma mawie ebi so a meyɛ yɛ last yɛde yɛ mpaboa yɛde yɛ last nyinaa so yɛntumi nyɛ adwuma no. Kɔlas nyɛ bi sisi a na yɛde ayɛ. Nti aba ne sei no, wosu sɛ bia nka mpanyinfoɔ kɔ mo mmoa nka bɛtumi aboa mmoa bɛma. Ɛnna nka ɔmo bɛtumi deɛ a, because nyɛ me nko ara, eyi from ha to down hɔ nyinaa obiara nya last, wɔn nneɛma nyinaa, mpaboa nyinaa hye. Obi koraa mpaboa ɔsi 800, ebi yɛ 1,000, wɔn nyinaa hye. Na adɛn na mo nso mode table ne stores asisi kwan na firefoɔ no ntumi nwura mu? Sɛ ɛdɛn sɛ mo nso mohu daakye future occurrences ho? Ɛwɔ mu saa, nnipa asɛm deɛ wokɛka biribi sɛsi a, ɛbɛyɛ asɛm, wobɛka sɛ sei ne sei, wohu sɛ mmaa na wɔtɔn adeɛ no na wɔde nneɛma abɛsi hɔ, wokɛka a ɛbɛyɛ asɛm. Nti wo no woba a na waba abɛyɛ w'adwuma na wokɔ, na obi nso hu sɛ sei na ɛbɛyɛ den ɛbɛba. Ne sɛ deɛ ɛbɛsi biara no yɛmfa mma Nyame. Ɔsɔfo Akokɔ. Wɔn kyerɛ mu sɛ deɛ ɛbɛsi biara gyagya Oluma yɛ a na ɛsɛ yɛde ma no nti ɛɛ deɛ aba nie. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Yɛnim sɛ mpanyimfo retie, wɔrehwɛ yɛn. Ne nyinaa da abusua fam. Wɔnkɔ na agya kakra a mpanyimfo betumi ayɛ aboa wɔn na wɔn nso betumi akeka wɔn na wɔasi wɔn dada mu na wɔatumi ayɛ ade aboa wɔn. Ɛyɛ de besi a bere no nti, wɔadarema. Maame no ase, akokɔ asensɛ na ɔde firi Anwona dwom wɔ Afo Nkwanta aa anka wofiri Amekom kɔ Children's Park aa junction a ɛda St. Ben Jewelry anim hɔ no.